Afei amakye. Ya enua. Na ɛte sɛn? Nyankopɔn adom biribiara bɔkɔɔ na wo nso ɛ? Nyame adom. Deɛ Me ho Nyame yɛ. ase Ɛnɛ yɛ wo da. papaapa. Ɛnɛ yɛ da. Ah, Afia Afia ne ne Kofifoɔ Kofifoɔ. da mo. Yɛda ase sɛ yɛba a woka yɛ na woma yɛ tirim yɛ yɛn dɛ. Nti yɛda ase nso. Nti menkɔ so anaa wowɔ interview bi a Ah, wobɛyɛ? Afia ma yɛni nkɔmmɔ ɛwɔ ha yi Okay. deɛ. Yɛwia ne aka ho asɛm na yɛkɔ Asiaman Katamanso Police City. Amane a yɛn nsa ka no anɔpa yi ano, eh, ɛne anyan, ɛne anyan pa mfoni no, nokorɛ adeɛ nkyeeɛ, yɛntumi mfa nto hɔ mma wo sɛ bɛhwɛ, ɛhu yie paa. Na Charles na akɔpie so, yɛnkɔ hɔ na ɔntwa mfoni no nkyerɛ yɛn. Eh, wɔn kyerɛ sɛ ɔbaa panyin bi a sɛ, eh, sɛ wɔn ana afiri mu, sɛ obi na akum no, wada hɔ akyɛ ama eh, mmoa nkraman, eh, kyerɛ sɛ akeka no atete ne honam a kyerɛ sɛ yɛntie nkyerɛmu no ankasa mfiri Charles hɔ. Ɔno na akɔ hɔ anɔpa yi a. Charles Martin. Yeah, me gye so. Na ɛdeɛn na ɛkɔ so wɔ Ashaiman Katamanso Police City hɔ? Twa mfoni no kyerɛ yɛn. Ɛhe pɔtee? Okay, mpakyɛ woba Ashaiman Katamanso, borɔno bi wɔ hɔ a yɛfrɛ hɔ Police City. Hɔnom so estate bi wɔ hɔ a yɛfrɛ hɔ Paradise Estate. Na bɛyɛ sɛ 3 days nie ɛna yɛhuu sɛ maame bi da nwura mu hɔnom. Ba yɛkɔɛ na ɔnhyɛ hwee. Ba ɔmo a yɛdi kan kɔtoo hɔ, ebi mu kyerɛ sɛ wɔn Ghana, ebi mu sɛ ɔyɛ beifoɔ ne n'asefoɔ. Nti no ɛma yɛfrɛ policefoɔ. Nti nnora bɛyɛ anɔpa bɛyɛ 11 ɛna policefoɔ no bɛfa maame no kɔɛ na ɔnhyɛ hwee ɛna ɔmo bɛfa no kɔɛ. Ba ɛbɔɔ bɛyɛ 2 to 3 mu no, ɔmo na ɔmo san de ne ba bɛtu nwura mu hɔ. Ɔmo san de maame no ba back to nwura mu hɔ, ɔmo bɛgyaa no to nwura no mu hɔ. Nti ɛna anɔpa yɛsɔre ɛbɛyɛ sɛ 6 mu ɛna ehuu sɛ maame no awu a ne body da hɔ ma mmoa ahyɛ aseɛ fidi wɔ ne body no ama ɔmo atu n'abasa baako koraa, nsa no koraa da hɔ nom. Twa mfoni no yie, Charles. Wo se muhu no da bɛn na mofrɛ polisifoɔ na ɔmo bɛfa kɔɔyɛ? Batɔ yɛhu no bush hɔ nom ɛnɛ ne 3 days. Ɛnɛ ne 3 days. Batɔ ayi nti nnora ɛna yɛ nipa baako kɔ maa policefoɔ no report na policefoɔ no bɛfa no kɔɔyɛ. Ba yɛnim deɛ nti ɔmo san de ne ba to nwura mu hɔ, that's nnora awia no. Na polisifoɔ no a ɔmo bɛfa no kɔɛ no, monim station kɔ ɔmo de no kɔɔyɛ? Mpatwɔ, daabi. Ɛna muhunu berɛ a ɔmo san de ne bɛtoo hɔ anaa? Ayi, na yɛwɔ hɔ ansa ɔmo de ne baeɛ. Na ɔmo de ne ba, mubisa ɔmo asɛm, mo ne ɔmo kasaeɛ? Okay, mpatwɔ, daabi, nti ne ɔmo ankasa. Na ɔmo hyɛ uniform a muhunu sɛ wei deɛ ɔmo yɛ polisifoɔ? Oh, Aisha, bɔ mmɔden frɛ san frɛ Charles ma me. Afia, wei deɛ emu wɔ werɛ mu o. Mu wɔ werɛ mu. Ɛhɛn ti sɛ polisifoɔ abɛfa ɛhe na ɔmo de kɔɔyɛ? Ɛdeɛ nti na ɔmo san de baayɛ? Na ɔmo a ɔmo bɛfa yɛ na ɔmo yɛ polisifoɔ ankasa ankasa anaasɛ na ɔmo yɛ hefoɔ? There is no way a police bɛfa body a ɛde ɔmo akɔ bɛsa de aba asan back. De aba. Maame nkɔ Charles. Madam. Na mebisa sɛ ɔmo a ɔmo baayɛ a wɔsɛ yɛ polisifoɔ no, na ɔmo hyɛ police uniform ɛde police car na ɛbaayɛ anaa? Mpatwɔ, no ɔmo hyɛ police uniform ɛna ɔmo de police cars na ɛbaeɛ, pickup bi saa a siren ne si so. Ɛna ɔmo kora fa kɔɔyɛ no, mepɛ sɛ mehu nti ɔmo baeɛ no nanso ɔmo de bɛtɔ na mohwɛ ɔmo ma ɔmo kɔɔyɛ anaa? Sɛ yɛ hɔ na ɔmo bɛfa no kɔɔɛ, nti later on ɔmo de baeɛ, nti ɔmo baeɛ no there's man bi tɔn this kind of flowers ne nneɛma nneɛma hɔ no, nti ɔmo bɛyi ne to ne flowers ne mu baabi a ne flowers wɔ no, ɔmo bɛyi ne to hɔ nom, nti ɔmo gya ne to hɔ no, ɔmo de yi ne to hɔ no, ɔmo fɛ ɔmo kaa no, ɔmo kɔɔɛ. Oh. Abena, Abena, busa no ɛmi sɛ yɛsi no onwui, busa no yie. Kama police bɛfa no wawu? Na wawu anaa? Ɔmo de ne baeɛ no Batwɔ wawu? dabi, police fɔ no bɛfa no onwuyɛ, ɔmo de ne baeɛ so no onwuyɛ. Ah, nti ɛna ɔfa ne ho so wawu. Nti mo kɔtoo no na ɔmfiri mu? Batwɔ, daabi. Na ɔhome? Na ɔhome a ɔda hɔ, nti mede videos bi po asɛ ne a ɛno no wobɛhu sɛ na ɔte ase. Oh. Na mohwɛ ne su ne ne ban a na ɔde da hɔ no a, ɔyɛ ɔbaa panyin anaa ɔyɛ abaayaa? Okay, the way na video na nti no ba wohwɛ a, me menyɛ sure sɛ wɔanyini saa, ebi a ɔba ɔba ɔmo sɛ ɔbɛwɔ bi a 30, 40s no. Na mokɔtoo no na wɔkasa anaasɛ na ɔda hɔ kagyaa na mmom no home na mohu so ɔhome? Okay, wohwɛ videos na mede send ne yɛ second ones na wohu sɛ baako bi na ɔte hɔnom. That's the first day ɔmo kɔto no bush hɔ na ɔte hɔnom, wokasa no hɔ a ɔmfii na ɔnya tena fam kɛkɛ, nti later on wohu sɛ na ɔda hɔnom bi mede hɔnom saa na mɛkɔfrɛ police foɔ no ɛna ɔmbɛfa no kɔɛ. Na woka sɛ mokɔto no na wɔda adagya. Deɛ That's mehwɛ wɔ ha yi asa wodeɛ atiefoɔ. Ɛnjoine yɛn ɛwɔ Facebook. Ah, ɛnneɛ na ɔkeka ne ho o. Because video a mehwɛ wɔ ha yi, eh, wotumi sɛ ɔda hɔ, ɔnhyɛ hwedeɛ. Ɔda hɔ ɔde n'anim abutu fam. Eh, ah, okay. Nti, na kyerɛ sɛ, ɛberɛ a moto no no, wankasa deɛ, na ɔyɛ obi a n'adwene mu da hɔ deɛ. Okay, te sɛ meka no, yɛnnim no. Yɛnnim no, yɛnnim baabi a ɔfiri koraa. Obiara, obi a ɔwɔ ha biara sɛ wɔn nnim no. Sɛ nti koraa na ebinom aka sɛ a, obi a ɛnyɛ sɛ, ɛnyɛ sɛ ebia ɔsɛ ɔyɛ bɔdamni. Sɛ ebinom ka sɛ ebia saa deɛ ebia ɔyɛ bayifoɔ na ebia ɔbɛtɔ nwura mu hɔ anaasɛ biribi saa. Mm, na mohyɛ no no, monim no wɔ mpɔtam hɔnom anaa? Mpakyɛ daabi. Obiara nnim no? Mpakyɛ daabi. Na moahunu no sɛ ebia n'adwene mu ka no koraa a, eh, moahunu no sɛ wɔn, wɔatwa mu wɔ mpɔtam hɔ a? Daabi, daabi, obiara nhu no hanom da. Mm. Na adeɛ a ɛyɛ adekyeɛ pɛ deɛ, ɛba ne sɛn na wɔsan de no bɛtoo hɔ no, mokɔtoo sɛ aboa ate ne nsa? Because obi a wafiri mu foforɔ saa deɛ, ɛyɛ dɛn na aboa tumi ka ne nsa firi hɔ? Ɛna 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 yɛ nyinaa yɛ maame obiara nim because yɛn firi sɛ ebi anka police fɔ no bɛfa no koraa nka bibi mpo nea ne na ɛni sɛ wɔn san fa no mmɛto bush hɔ bio. But ɔmo ɔmo san returning de no bɛtoo bush hɔ nom a adeɛ akye a yɛhu sɛ maame no awu a biribi sei akɔ so no. Mm, na eh, twɛnfoni no ne nsa no ɛhefa deɛ ɛna ɛni hɔ na eh, ate afiri he? Ok, eh, eh, ne nsa nifa no, ba, ate afiri n'abasa no hɔ nom. N'abasa no? Mm. Ɛna ne nyinaa ate da nkyɛn? Mpakyɛw, ae. Na moyɛ dɛ hu sɛ ɛyɛ kraman na ɛteeɛ? Ok, sɛ apart from eh, nkraman no, yɛnim aboa a ɔbɛsan abɛyɛ biribi saa because though area hɔ nom nkraman wɔ hɔ mmom. Ei, na Charles wo ara woate bi pɛn sɛ kraman atumi aka abu dompe ama onipa basa afiri so? Woate bi pɛn anaa mo ara na mode mo ani bubu? Mpakyɛw me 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 ntee bi pɛn ba sɛ ɛwɔ hɔ because ewi ade ne kyɛ no me nyɛ sure sɛ nipa bi abɛhyɛ da aba abɛtwitwa ne saa aha ba yɛ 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 deɛ nim sɛ adeɛ kye ne hu sɛ saa na ɛyɛ ɛda hɔ nti yɛ nyinaa yɛ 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 de adwene na esusu sɛ ebi ɛyɛ kraman. Mm, nti ogu so da hɔ. Mpakyɛw ae. Sɛ yɛ kasa yɛ yi. Sɛ yɛ kasa kɔ ogu so da hɔ. Ɛneɛ na eh Asaman polisifoɔ no yɛbɛsrɛ wɔn. Wose police city meboa? Mpakyɛw ae police city. Ɛdeɛn na wobɛka de srɛ bɛn na wode bɛto wɔn anim? Oh yɛpɛ wɔn akyɛw sɛ body no ɛda hɔ saa no ɛnyɛ because ɛda kwan hɔ pɛɛ ɛna seesei yɛkɔ a na yɛakɔ retwatwa nwura de abɛgu seesei a ɛna sɛ ɛda hɔ kyɛ a ɛbɛtumi ama yareɛ aba nti ɛsrɛ wɔn wɔmmɛfa afiri ama yɛn. Hmm. Mate ɔe Charles, eh, yɛda ase. Wo deɛ yɛkɔ ne yɛbɛba ne yɛbisa sɛ ɔma adi ho dwuma a. Sane sɛ yɛgya to hɔ yi, yɛbɛda hɔ nom ana bɛporɔ nka a ɛbɛn fie. Baabi a wo deɛ mahu sɛ yɛ lɔre kwan ho a nwura mu wɔ hɔ, ɛbɛn fie anaa? Ah, estate bi wɔ hɔ no, estate bɛyɛ mmiɛnsa ɛbɛn area hɔ nom, nti no ɛbɛn estate no. Ɛbɛn estate no. Mpakyɛ ae. Mate, mate. Maame no ase ɛne wo brɛ Charles. Yes sir das. Mm Charles na wote ne nka no nti sɛ woajoine yɛn wɔ Facebook a awura no na ɛda ha yi na ayowa de wakata so kakra ɛsiane sɛ ehu beaeɛ a afei adeɛ wahwɛ yi a na onya ɔmfiri mu a na wotumi sɛ ɔwɔ ɔpere Wahu? Ɔdan ne ho na wabutu na wada ne Wotumi hu nsa so sɛ na wayɛ sei. For all you know, Abena, sɛ ɛnyɛ toro a, ebia na adwene no, Adwene no, ɛho ɛhɛn. ate kyema kakra. Wohwɛ ne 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 Saa, ne sɛdeɛ tebea mu, ɔda hɔ no ne a, tirim ho ne ɛna adeɛ. wotumi hu nso sɛ ne so ate. Paa. Aha, nti wotumi hu sɛ ɔ sɛbi sɛbi ɔnyɛ normal. Nti na wokasa ne ho koraa ɔntumi Ɔntumi nkasa no. nkasa no. Nti saa na ɛteɛ. Ɛna ɔmfiri area no mu na wanya. Ɛna ɛduru sɛ kuro obiara mmɛyi n'anim sɛ ne dehyeɛ no no. Nti I think sɛ ɛyɛ noa. Nti ebia wowɔ busuani bi, ɔbaa, wohwɛ no nso a ɔyɛ ɔbaa panin Ɔyɛ kakra, ɔbaa, ɔbaa kakra, panin wohu no a. kakra. Nti wowɔ obi saa deɛ a na ɛneɛ deɛ akɔ akɔsie no. Nti sɛdeɛ ɔkae ahyɛ ama apolisifoɔ. Yɛsrɛ wɔn. Wɔn mmɛfa. Ne ba no Because the sɛn way na a. mobɛfa kɔ? Ɛɛ, Mobɛfa no sɛ kɔ? obi yare anaasɛ mo, mo, ne yɛsan de no aba. Ɛhɔ no na emu yɛ ayi kakra. Nti ɛyɛ police bɛyi. Ɛwɔ sɛ area mu hɔfoɔ no anka ɛyɛ sɛ wɔhyɛ car no ne adeɛ Ɔmo no ansa, nso. sɛ ɔmo deɛ ɔmo dua ne sɛ Aha, police car police baa, ɔmo hyɛ abɛfa. police ataadeɛ But, ɛna aba. ɛɛ, nti I don't know. Ɛna sɛ na ɛyɛ police car a ɛyɛ, ɛyɛ GP no bi a, ɛno nso nka ɛbɛtumi aboa. But ɛnɛ nipa bɔnfoɔ adɔɔso. Obi bɛtumi ayɛ yɛ nneɛma bi ahyɛ ataade bi sɛ ɔyɛ police nso ebi a na ɔnyɛ. Ɔnyɛ bi Na a. sɛ wabɛfa ne ho akwaa no bi na ebi ɔde kɔ yɛ I don't know. Nti ne tenten ne tiatia sɛdeɛ Abena wo kɛn yɛahyɛ ama apolisifoɔ mmra. Yɛsrɛ wɔn. Na wɔn mmɛfa. Ɛɛ sɛ sɛ Because ɛmo no yeah da hɔ yeah saa yeah no yeah ɛnyɛ yeah yeah. ɛnyɛ Ɛnyɛ ɛnyɛ. koraa. paa na ɔden nti na moantumi anhwɛ no papa no. Ɛnyɛ ɛnyɛ easy koraa. Awurade nhu yɛn mmɔbɔ. Amen. Awurade nhu yɛn mmɔbɔ. Amen. Nti yɛbɛ yɛbɛkɔ so abɔ akyire na yɛahwɛ sɛ eh, mesrɛ Akɔsi wo sɛ nso sɛ wonim Asaman polisifoɔ, Asaman polisifoɔ anim sɛ motie adom paa. Paa. Sɛ anɔpa yi motie yɛn a, yɛsrɛ mo a montu anammɔn sɛ n'adwene mu ka no sɛ te sɛn ɛyɛ nipa. Nipa nso sɛ te sɛn bi a wɔfiri mu a yɛkora no yie. Montu saa anammɔn no ma ebia no sɛ ɔda hɔ yi a ne nsa baako yɛ yɛtu afiri hɔ yi. Eish. Eh, na sɛ wɔde wɔn ani bu kraman yi deɛ bia ne bɛtumi asi. Because na kraman bɛtumi atu ne nyinaa afiri hɔ. Wei wohu sɛ sɛbi asa apɔnkye a yɛdwa no. Yɛdwa no no. Yɛdwa. That is it. That is it. Yɛtwa. Ahu nti no yɛsrɛ bi a ɛbɛda adeɛ bɛkye koraa ne yɛsan te asɛm foforɔ. Ɔwɔ ɛhɔ nso yɛ kwan ho nkurɔfoɔ atwa mu ɛbɛn estate. Saa, saa, Yɛsrɛ Asama polisifoɔ mu ne ho dwuma ma yɛn. Yɛda mo ase. Yɛfia Ah. yɛnkɔ da bɔ krataa no mu. Yɛnkɔ so na ɛyi cohabitation nom ne ɛyi ɛnɛ Yɛbɛdi ho nkɔmmɔ no a nkɔmmɔ wodi no. dendenden. Aye, mo Yɛbɛdi ho montoa nkɔmmɔ. so. List wɔ Na ɛwɔ ɛm sɛ ha. mekɔ mano yie koraa, ɛm sɛ wo anaa ɛyi yi ano. Kobe Stone. Kobe Stone ɛm sɛ wo na woyi ano, ɛne it's true. Hardly sɛ mmaa no gya aware a ɔmo san kɔ ware. Ɔmo bɛsan ware biom Ɛna saa. ɔmo a ɔmo gya santa yɛ na ɔmo anyi. Obi wɔ hɔ Nti nom a ɔno watwa ɔhwɛ mu ne mma, ɛnenam ne wate 50s ase ne wanya ne adeɛ. menopause, ɔmpɛ ahokyere bia, nti ɛno nso ɛwɔ hɔ. Mmarima no nso ebi wɔ hɔ nom a sɛdeɛ mo a mo kaeɛ no. Ah, n'adidie mu ne ne nneɛma bi Ne ntaade nti ne hyɛ. asa apɛ Ayɛ te sɛ obi foforɔ. bɛrima a waware na ne yere Ne yere afiri afiri mu. mu. Woyɛ ne yɛbɛmo aware Ɛma sisi a. ne abusua ne ɔmo nyinaa mesi yɛwɔ 1001 reasons a wɔsɛ saa bɛrima no ɔsan ɔware. awareɛ. Ɛso sɛ ɔbaa no na ne kunu firi mu a, Ah, ɛno deɛ, pɛ one tena year. tena wo ho ase, Aye. tena baabi, Tena bɛɛ wosan kɔfa saa. bɛrima akɔyɛ Wate dɛn? aseɛ. It happens. Nti ne nyinaa nso wɔ hɔ, nti ɛno nokorɛ na deɛ na ɛsɔke me yɛ between 15 And above going no. a wɔn yɛ ɛne nkurɔfoɔ te nso yɛn ware wow, wɔn. it's possible. Ɛyɛ nokorɛ, ɛyɛ nokorɛ paa, ahokyerɛ nom ne adeɛ nti ɔno wote hɔ relationship saa, wosi nneɛma, woyɛ biribiara Noa te sɛ aduane. awafoɔ Kyɛ sɛ wobɛte w'ani na wo ne wawo baako mmienu saa na aka hɔ, nti wankɔyɛ wo ho adeɛ na ɛsɛ ayɛ ka no. Nti mmarima no, yɛsrɛ mo, w'ani gye nipa no ho ayɛ no ho adeɛ ntɛn na nyɛ wo dea na ɛno ano no wompɛ kɔɔto manso bi a wokɔyɛ fie deɛ na obi ahu sɛ wo ne ɔsomasi ɔbɛnten ɛna na ɛteɛ. te saa. Na mo ma nneɛma ntotɔ so na mo ha adwen. Na mmarima no ha adwen sɛ mmaa no nso ha adwen bi. Obiara ha adwen. Ɛsaa saa afia. Ah, ee, ee, ee. Yɛnkɔ. Kwasi maafo sei cohabitation wɔka ho. Awo. Wo use gas. Na nea sɛ na no mene na ɛkɔ mampɔ no o. Aha, ɔde bi kɔe. Wo se Ɔde bi kɔe. O ɛne mentumi nka, but wodeɛ Sɛ woawohwɛ a woantumi anka no deɛ, Kwasi maafo de bi kɔɔ pɛɛ. Ah, nti Akwasi mɔne yɔ adwuma no na woyɛ no. Yo, afia. Yɛayɛ sɛ Tɛwtɛw wate ɔpɛ wadaro ma mɔne na ɔte so na yi baako firi mu ne gyaa sɛ ɔkeka bɔ mu bebree no. Daily Guide ɛbɔ krataa no nie, nti no Daily Guide ɛbɔ krataa asɛm yi yɛaka Adom Kaseɛ so ne morning show nso yɛaka pension benefit no sɛ yɛayɛ no 15%, yɛ increase no, nti yɛde ɔma sɛ wokɔ page 6 a ɛno nso wɔ hɔ. Dr John Ofori Tenkoran ne mfonyi da anim ha kama. NPP twɛtwerɛni pani Justin Kodua Frempɔn nso ɛna da ha yi. Meka sɛ 326 top contest NPP parliamentary primaries, ɛno nso wobɔwura mu a wobɛhu. Na NDC frankaa tuni kane no ɔyɛ yɛ mpanin John Dramani Mahama kɔka asɛm fa wɔse result no ɛho no, yɛsɛ wati wanhwehwɛ mu yie koraa, ɔse cheating nkoa na ɛma nkora no tɔpee. Na Dr yɛ ɔsɛ de twum aba abɔnten daabi, panin nkasa sa nyɛ saa na ɛteɛ, ɔma ama wo fila no yie, nti ɛho asɛm ɛnso ɛnie. Commissioner General ɛyɛ JR nso boss yɛ sɛ wɔmfa sika bi ankɔ baabi a Daily Guide ɔbɔ krataa ma no bɔ ɛno no. Owura Agaga nso ɛkasa de fa IGP ne tape no ɛho nsɛm. Wonya Daily Guide a ɛne nsɛm afoforɔ bi nso ɛwɔ mu. Daily Graphic da ɔbɔ krataa no nso nie, power outages over saa na ne yɛwɔ problem mu ne yɛwɔ dum so. Na fie nansa yi no. Ɔmo nso ɔmo nfrɛ no dum so. Nneɛma a yɛfa mu no ɛnyɛ easy. Ɛnyɛ easy. Abɛnyɛ sɛ nko nipa yɛ di ɛ. Nneɛma a yɛfa mu no ɛnyɛ easy, nokorɛ nie, nokorɛ nie. And even before a ɛbɛdum koraa no, before saa day ne bɛba amena dundum, wowɔ hɔ a low current. Low wowɔ hɔ a na current. baabi efie baako Wonim a sɛ ɛyɛ afia nyinaa wonim yɛ sɛ low fɛ. current asɛ me TV. Ɛbɛsɛe no. Low current asɛ me TV. Na wonim fridge saa sɛe no, ɛbɛsɛe no because efie baako a wote mu, two bedroom ayi a wote mu no, wobɛhu na hall wɔ light na Ɛna ha deɛ bedroom ni adum. light, na kitchen wɔ light, na toilet ni. Kyɛ sɛ. Wɔn mpanimfoɔ ntumi ambɛka biribiara nkyerɛ obiara na power outages over de wɔtumi aba abɛtwerɛ wɔ ha, mpanimfoɔ ani die mu Me a meyɛ ahoboa deɛ ɔma kɔ PURC mekɔbɔ m ka. Abena gya. Afia. Ɔmbɛtɔ Oh, o. wode bɛkɔ na ɛbɛkɔ akɔsi ahe? Ɔmbɛtɔ, ɔmbɛtɔ. Ɛne ayi electricity ne boɔ, the way a mepa ɔmo bu me fa so Sɛ no. kura mo de VAT kura san Asa bɛto so. abɛto so na mese wei ne sɛn? Abrabɔ a ɔmo bu me fa so every week biara metɔ o. Kɔsɛ. Every week biara metɔ anyinam ahoɔden. Kɔsɛ. Wei mo wura mo nkɔ so na woyɛ hwehwɛ no mu kɔtotɔ bike akɔma yi mo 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 deɛ yɛnwie kasa asɛm na mendwen ho a. Wo deɛ yɛ no atwam afia. Ɛtwa mu Pia sɛ poma me mo wate. wie ne sɛ yɛnyɛ nkanea yi saa sika a mode yɛ papa, ɛyɛ sɛ wobɛyɛ papa, but woyɛ wo homework wie ansa na woakɔ baabi. Nti SSNIT deɛ no saa ba ɛwɔ aha biom, ɛna wayɛ nso so ayɛ sɛ wɔn bɛ address unemployment nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ ɔman mu no. Na Republic Press nso ɛde aba, wokae Kasoa ritual murder no nso, nkora no mmienu na egu anim a wɔn gu so adi adanseɛ. How many years ni? Like 3 or 4 years. Obi ba abɛn mu aba na nka ɔwɔ 14 or 13 years aku ne firi gu so di adanseɛ. Nti Republic Press de ɔbɔ krataa no ne deɛ ɛno no, Nigeriafoɔ mmiɛnsa bi ne yɛsɛ yɛakyerɛ wɔn mu, wɔn tontɔn nnuro, aphrodisiac nom ne adeɛ, ti yɛakyerɛ wɔn mo nso. Ɛna kanema mpanin John Dramani Mahama sɛ NPP ba yɛ project ahodoɔ bi a na NDC abandadan ne yɛn de hɔ wɔn abɔ ne nyinaa to agu, wɔn mo anyɛ. Nti ɛho asɛm IGP nso yɛsɛ na accuser hot wonya bi egwom, ɛne nsɛm afoforɔ bi a deɛ ɔbɔ krataa yi de ɛba. Nti abena mawie aha na mede esie. Afia, meda ase. Papaapa.